Nana Akua te sɛn? Ba me show yi so a yɛwɔ Bible Koran Abibifoɔ kosua kasa prɛko hyɛn apɔdua apɛdeɛn. Kɔyɛ asɔre. Mo kyia sɛn? Anaa mo nkyia? Pagya yi na nturu sa da mu saa. Pagya kɔ so na bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Nana Akua. Kura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Order! Nana Akua adeɛ na asie ada wo dɔm a. Ma mpakyɛw mehyia bɛma bi wɔ magazine. Eh, Kumasi magazine. Kumasi magazine. Ɛna wɔde pɛ asɛm to m'anim na mete aseɛ ma no. Ma mehu no ɔyɛ warefoɔ deɛ ba mete aseɛ ma. Wote aseɛ ne w'afoɔ no kɔdaa. Mpakyɛw. Mpakyɛw. Mewɔ 29 years. 20. 9. Ee, ɛne ɛsɛ wabɔ yerɛ dɛ, wanyin. Wowɔ ba? Mpakyɛw. Wowɔ ba sɛn? Baako. Okay, ɔno nso wɔ sɛn? 11 years. Mr. Champa ɔte 11 firi 29 ne ma mehwɛ adeɛ. To wo na wo sɛn? 18 years. Wo na wo 18 years. Ah, yo. Okay. Woyɛ de adwuma? Metɔn mpaboa, mpaboa kɔ magazine. Okay. Tino na akɔhyia abra no. Mpakyɛw. Na ɔso ɔpɛw. Ɛna ɔpɛ na Da bɛn? Mpakyɛw yɛtena yɛtena anya 2 years. Wokyia no yi abɛn mu. Mehyia 2021 mu hɔ. Okay. Na ɔne ne start mpratwe. Ba wamfa nsie wɔ ka kyerɛ sɛ ɔwɔ yere. Mpakyɛw Na me ase nso sakawa nso hyɛ me. ɛna ɔse mepɛ. Mpakyɛw. Ɛmmɔ yɛnkɔ ɛ. Ɛna yɛtena a me ne ne te hɔ saa na ɛnyɛ 2 years. Nti 2 Eti years. saa time na ɔwɔ yere na ɔno kɔda wɔ yi. Wo Na de. wɔnte Kumasi yɛ ɔtete ma nti otu towing car nti ɔde towing car no ba a. Ah, na wabɛda wo hɔ. Aha. 4 days 5 Na days. ɔwɔ wo hɔ. Mpakyɛw. Ayo, mo. Ɛna yɛtete nti no meyɛ na meda tam so yi na ɔyɛ sɛ wobɛtua 2000 ma me na me so okay mate. Nti na wɔyɛ wɔka na wo ho sika asa. Na sɛ dadeɛ a wokɔ deɛ a na wode sika no asɛm na me so okay. Nti yɛwɔ na sɛ me ne ne nyaa issue bi na sɛ ntɛm tete wɔ ayi a ɛne yɛgyaeɛ. Na nansa me hɔ na ɔsan bɛdɛdɛ me a na yɛasan so atena. Nti mpakyɛw ɛne yɛsan so tena nti yɛtenaeɛ na menim dɛm de ayɛ no. Mmɔfra no na wɔte ata me mfa yɛnkɔsi. Na obi ku gyaa n'akyi di n'atena baabi ɛ. A wode ahweneɛ ɛ ɛ ɛ ɛ asomdwe ayere wo hwene so no. Obi ku ha wonya akyerɛ die. Mpakyɛw magya akyerɛ die. Na ɛdeɛ biem. Wo sika wo bi bɔ no. Ɛdeɛ ɛdeɛ na sika kɔ no. Meda ne sika no wɔ ɛsɛ ɔde ma me. Nkɔbɔ abesia. Na wasoma wo. Ɔno gye ne sika. Wɔsoma wo. Ɔno na ɛka sɛ menkɔbɔ abesia na ɔde bɛma me. Bɔ besia ha daa no. Ah, Ɛdaa no ɔno ne kaa no ntina ne ho sika asa na Aha. ɔse nkɔbɔ bɛ ha. Saa na ɛkɔyɛɛ. Na akɔbɔ besia. Mpakyɛw. Ɛdaa no so sɛbi ɔno bɛda wɔ mu. Ai, na sɛ Wɔfa kɔ abɛda me wɔ mu. afa wo wɔ mu. Afa me wɔ mu. Week yɛ kɔ akɔdi bɛɛ week ne wɔ week ne 2 days. Ne nyinaa ɔbɛda Ne hɔ. nyinaa ɔbɛda hɔ. Ɔbaa ɔno wode daa. Ah, ne nyinaa ɔde me da saa week ne 2 days ne nyinaa. Wanyaa wo baako koraa. Daabi. Bɔkɔɔ mane. Bɔkɔɔ. Agye ta. My lady kenkan graphic. Hey! Hey! Ɛmaa Samson, ɛmaa David, Ye. ɛmaa Goliath, Obu akokoduro. ɛmaa Habakuku. Kyɛ sɛ nkura yi nsoro hwehwehwehwɛ. Ee, tete Romafo akokodurufoɔ. Omu wɔ bi. Ɛyɛ dɛn na obi a wo ne ne ntam ate no, wo ne ne ntam ti dii sɛn? 1 year. Woamfa bɛrima. Daabi. Ɛna ɔsan baa ɛna ɔsɛ mo nsa ntena. Mpakyɛw. Na wosan pene. San so pene. Nti wo ne ne tena ɛdi sɛn na afei wasa atwi kɔndɛm a. Sɛ me ne ne yɛ yɛta yɛka bɔɔ mu na yɛnyaa 1 week ne 2 days na ɔde bɛhyɛ me wɔ no a mese wasan to bi. Na yɛ sɛ wabɔ bra ne hyɛ dɛ o. Ɔbɛpa ɔbɛpɛ na yusu ne. Ɔbɛtwa me so ka. Na dɔ wo ne ne te woyɛ ne bɔne. Nkasakasa na ɛba me. Ɛyɛ dɛn na de akasakasa no baeɛ? Na meyɛ sɛ me ne no atena kyɛ nti mepɛ sɛ me mewo me ba n'akyi me ba n'anyi. Eti ɔne Ɛna wo wo. ɔse wɔnyɛ ready. Aha. Na meyi bobɔɔ no na. Na wopɛ sɛ nka obi ku no ne ne wo ba n'akyi. Ah? Mpakyɛw. Hey! Ɛmaa a mote awaleɛ ho monhwɛ yie o. Na monhwɛ mo kun no mu yie. Ɔnso ɔto aba bɔ soɔ sɛ obi kun no ɔne ne bɛwo ne ba akyi. Eti sɛ wo nko ara woanya wo deɛ na wote ho Nanso wo deɛ wosi a woapete, wosi a woapete sɛdeɛ woasen wo kɔ akyi sɛdeɛ wohohoro baabi a. Maame, weinom a yɛde ahweneɛ asisi yɛn hwene so no, nneɛma a wɔbɛtumi ayɛ no, you have no idea. Ɛtu kaa sɛ ɔne ne bɛwo no ɔse daabi. Sɛ sɛ kora osuro ne yere. Mm. Na ne no ɔna ehu ne yere picture wɔ ne phone so. Ne yere no yɛ kama. Otumi ne ne yere kasa nyinaa. Ɔwɔ wo hɔ a. Sɛ ɔno onim bɔne obedi nti ɔdi ka ka kyerɛ wo sɛ ɔyere. Etu kaa sɛ ɔbɛwo akora no akyi na ɔso daabi. Ɛna asɛ ne ɛkɔ. Na ɔbaayɛ no second time deɛ na ɔba na ɔso ayɛ ready. Eh, Akuya. Na ni adɛn na wopene maa ni aba fɛfɛ. Nti sɛ ba a woba yɛnyɛ no dɛn? Ma mpakyɛ mpɛ sɛ mo gye me da ne sika no nipa kɔ ne daa me ka. Ahe? Eh, 2000. Na obetua? Ma mpakyɛ obetua. Wɔ sika? Na ɔwɔ sika. One week yi a ɔkɔɔ yi, ɛdeɛ ne sii? Ma menyɛ ne hwɛ koraa, Tuesday yi koraa no, me frɛ no. Ɛnneɛ sɛ ebia biribi ansi ɔde bɛba. Wamma hɔ. Ee wo kasa sɛ me nua mɔda o Takyiman Kosua mɔda ei Na ɛneɛ na ba no a ɔba no ɛdɛn na ɔsan obi akɔka biribi akyerɛ no anaa Anaa ɔni hɔ no wotwe fam Abigye mo mfrɛ no meɛnhwɛ Tanka driver wobɛtua wei deɛ sɛn na wogye no Maame dan sika no 2000. Mpo deɛ sɛ gya ɔnkaa no kɛse mpo bra ma mo nyɛ saa ma mo mubu nkurɔ ma abi abrampa mmarima nsuro adeɛ o mɛmmu obi ba baayewa kwasea saa o sɛbi wokɔ nante maa no wayi a ka wonya bi anka wobɛba. Nka wonya bi anka woma w'akyi. Hello, Mr. Hello? Mr. Terry. Yes, madam. Ɛte sɛ. Ìkɔkyɛ yɛ. Wonim abaayewa ɛfrɛ no Nana Kua. Nana Kua. Takyi eh, Kumasi magazine. Dabi o. Nancy. Nancy. Aye. Aha. Mepaakyɛw Terry, yɛfrɛ me Sɔfo Maame Ɔheneni. Jerry, Ahaa. Meyɛ adwuma wɔ so mpa, wei deɛ nka ɛnsɛ sɛ ɛba ha koraa. Abaayewa yi sɛ na ɔne wo kɔ out, mo gyaee ara na wasan aba ne na bɛtena. Afei wo so wabɛhyɛ wo naawɔtwe sɛ bia bɛbu no ayɛ ase agu mu a, wokaa sɛ ɔnkɔbɔ besia bi nkɔ ha adan. Owie yɛ a ɔfrɛ wo a womfa. Jerry wo sere. Me koraa yɛ me nso me nso yɛ me sere koraa o. Bɛsere koraa. Jerry mesrɛ wo mesrɛ wo. Wei deɛ nyɛ sika bi atua ma no na biribi amfa n'asɛm. Ma ma mpakyɛ wo nɔma nie. Mpakyɛ ae. Wo nɔma nie. Aane. Wada hɔ ma time bɛn na woyɛ free na mea me fɔ me ne wo ndi nkɔmmɔ. Mɛsɔre eh, 3 o'clock yi ara. 3 o'clock wɔ. Mesrɛ wo Jerry, mo nyinaa moyɛ me mma, mesrɛ wo. Ma mpakyɛ wonim bibi? Metie. Wadaroma, sɛbe sɛbe mprɛ aduasa. Saa sika na ɔka ɛyɛ chicken change ɛma me. Saa obi a ɔka car kɛseɛ deɛ. Ɛyɛ chicken change but ewiase no wɔn kɛkyɛ no ɔmmu adeɛ. Ah ayiwa mekae. Ma ne mmu adeɛ. Mekae mese sɛsɛɛ biribi asi. Ma ma ne mmu adeɛ. Mm ɛne sɛ ɔte hɔ n'anim Ah sɛ adoe. what is what is 20 million, what is 30 million? Ah ma sɛbe mebu me ho paa. Yo. Medi me ho ni paa, menim kasa paa. That money is chicken change. Yo. Ba ma ne mmu adeɛ, ɔnsua sɛnea yɛkasa. Ah ɛna ɛda hɔ no. Why ma me no kasa me me drive me kɔ Accra. Yo. But mesrɛ wo sɛ wo sɔre a wo sɛ saa time bɛn na wobɛyɛ dɛn? Me mɛsɔre Time bɛn na wobɛsɔre program? 3 o'clock ya Jerry. 3 o'clock. Ma mpɔkyɛ mea mɛfrɛ wo. Me ankasa mɛfrɛ wo. Mate. Mepakyɛ. Mesrɛ wo paa mea mɛfrɛ wo. Mepakyɛ ɛneɛ drive carefully why? Ma mpɔkyɛ mate. Awurade mfa wo nkɔ. Mpɔkyɛ meda se Yo. ma. Yo ma meda se. Ɔse wo pɛ no adeɛ a m'ani agye abranteɛ ho wamfa nsie ɔma wohu sɛ ɔwɔ ne yere ɔyɛ mmarima deɛ di bɛrima adeɛ a ɔyɛ no me nsosɔ so sɛ ɛyɛ ade papa. Ba ɔka nokorɛ kyerɛ wo. Ɔnsɛ ɔmu adeɛ. Ɔnsɛ ɔmu adeɛ. Mo num kasa no. Ɔnsɛ ebu aba wɔ. Ɔde bɛbrɛ wo. Why? Ɔfrɛ yɛn a yɛagye ama wo.